Ishranka ura Yesu din dada. Yada inyankopon ase bebre. Ona minitumi so na wamaye nkwana wamaye ahoden. Last bi na me ka asem we say tinie o. Say enanu a obi be che wo ntoma keke o be che wo mu bi o ka kire ni say wotene so anko aye dey wa sorry. Awurade Yesu Kristo ama wo nkwa amo ahoden amo ahome ono de danase a wotene so a won sore wo ho yen so ura Yesu enu nyam so ye na do ye ho dada. Amen. Ebeda udifo sempakeni osofo Gideon ene mpanifo nyina ase ate anka dada na yenim se Awurade apagya adwuma na drum pampansuo sei na me bae no mani agye pa ma mahu ne se Onyankopɔn di tumi etenase mu ampa. So fi Gideon se ne ka kire no Awurade Israel Oma wasofudie empem ho hankwa nkuduru wanim. Amen. Ebrei ye betie Awurade asem kakra. Sade ebeya awieye brei ubon sade obesi atutu wanam wafa. Yes. Benson Daosa no Nigeria bishop. On a council be was preaching. And yet din wo baby a na baby a din ye baby a soft one a preacher. That's it. Ha ubeduri a e wo say o prepare ye. If you say ensam wa hwie gu ha no. Enye ensam ketwa. Kwanya ni pata afo. Ye de kakra bi. Yes. Ena e soso. Ba nyina no say Awurade amma ya kwanya se ye mranke ntimi ma. Nti abai onyame nimdie nti a ene woni yehia na yenim sha dwumadie ne nkwawie no nanim onyam bedai ebedadi. Hallelujah. Amen. Le message ne say honhom boninti pompae na esachira wadwen ishiraga Awurade din da. Amen. Sanya honhombonea sanya aduanafo no sanya bretufo no sanya akonafo no sanya asen eni asachifo no a ababawa kaunti mi mfa nika empie makromu da o Dabi. Anya wa kafara pabobo o se nyamania mami nyamania nyamani papa nyamani obi na di bibia ya me wa utimi se ya di bibia ya o ifisa ensamu abatina ai pa na utimi sami mema mienu chempna pa dia bibi ha we are pa tieni pa o baya ni so 40 ka mu na me ka se bi kire no no madam fu bi ye fra no mistake ai o ye killer pa o mfa nyame asam nya hwe na odi so fu Gideon ho dance ye kire me na say Kwame na de wo na wo so follow sempakani me kura me ye unue up to now nyina wo nyimi ni aboa bi aka aboa bi 20 years no sister na me nsa kire minim de opeso hu o me ho se mimfu atabayo enso konya program dia no for say bompa ye dey e man hey Ghana ha ebusia bia yawo obi to mu bia no omo ode omo de chichire sa ebusia no. Yes. Ye kasa mbesi so
na sɛ wonim Yesu Kristo a wafa ne yie me aduanani mefiri Kumawura so me papa nso firi Asante Mampɔn tie die paa efie na yawo yɛ tu mu no enye efitra na si hɔ saa o asɛm ni besi no wobɛhunu sɛdeɛ wobɛsi yɛtutu anamɔn na wobɛbrɛ wo ase etie nkyerɛkyerɛ bia ɛkɔ so ofia ka ame kɛseɛ paa wa Amen. sɛ ka aduana bretuo ɔyokoɔ asɛn asakyi ɛne asona abusua 8 no a ɛkyerɛkyerɛ saa akan family ni nyinaa ɛne wɔn firi north nso deɛ wɔn de kyekyere wɔn deɛ no ne nyinaa no efiri abosom tumi mu nti tete mmerɛ no mu no busua pɛri biara pɛ sɛ wɔbɔ na busua ho ban nti wɔn tu mirika kɔ akyi atu kɔ akyi kyikyikyikyiri na wɔn akɔpɛ tumi na wɔn aba bɛdua ne fie hɔ tɛdeɛ eti sɛ wɔn bɛdua ne fie hɔ wie a ɛnsan o sɛ edura wukudɛ na edura kwasida a wɔn wɔ mogya ne nneɛma a wɔn kyɛ gu saa abosom ne saa tumi ne so maame nfa mfiri baabulu mu mmira na ehu sɛ ɛwɔ hɔ dadada Psalm 106 verse number 36-37 imama wonya kakra saa tumi ne wɔn dua ne fie hɔ no wɔn mu no bra na wɔn te aseɛ no ɛboa wɔn nti ontimi fa yareɛ etwere yareɛ mɛyɛ obi wɔ hɔ ontimi fa korɔ no ɛmɛto ne nana so bi wɔ hɔ tiɛdeɛ paa o nti bra wɔn wu yɛ no saa nneɛma a na wɔn yɛ ma saa demon ne saa spirit ne nyinaa no nipa nyɛ wɔn nyɛ biem nti yɛbɛmu wɔn deɛ nti a wɔyɛ Pentecost ni kwasɔre na kyɛ na nso so da ya na obi ne wabɛda hallelujah Amen. Imakaba bromame. According to Psalm 106 verse number 36. Yes. Wasum wana honi. Osom de Wasum wana honi. Osom ahoni. Edani won fidie. Ena edani wo mu fidie. Yes. Kwa wade wama bani ni wama ma. Eni wade omma bani. Eni omma ba. Ebo bo afori am bosom. Bo afodie. Yes. Tenio omkoto bosom ne ba. Adie bi e bosom bi a etimi ye bibia kese bia no omo di nipa moja na activate ye na bo afori am no. It's 100 years 200 years any amfia bebra atwamu no no di nipa moja mabani no maba moja bo afodie kababro mame David ya twem to ha ne nsia nyema ya dua sanwache no. Yes. O ka moja ni fogui. Enti wo mo ka moja na eni fodi gui. Wo mabani ni wo maba moja. Wo mabani eno maba. Wo de bo afori ma kan na. Eno mo de bo afodi de ma kan na de ai ahoni. Yes. Nti aduaye bia ba bia o de o mu di duaye o. Ti ofie bu ha ememe wo mu no omo ye nmunyamfo pa nanso ensa nti omo ntimi mbobra ifia bi wonso a wo wura mu a wo hu se mana e wo fie ho ni nyina omo wo fe asam we da bia mi nya aka da o awo aye wi ho se ye wu bebrebe mimi se ma wo awie die ba me mai 8 na me hu mobo no fa abone nchew na kan e no oba se o se wa kwa nkyere o me fa abone nchew hallelujah wo nso obi awu ni e kan ne wela na ebubo efi a wasisi da e de ne e kan e na ne de yi ishiranga ura de da Amen. say na me ba no de oto so 7 no e frɛ na de pa hwene saa asanye me ba kora no wo fe
na wodu ani fam nso a sikani bie no a ne yere anim ohu se Dr. Koku oten ya bodwa na wo ba eh ti awo mu ne abusua mu no Onyankopɔn timi siesie oba bi na wamani bia bi sa obefa sa oba na ware so ayi wo hia kwanua bia yedai Frifie ho. enso ya padi ayo ya padi ayo ya mo ni now ade o mabani ene o maba ebu bo for there ede ma kan na de ahoni nti hwe ba bi e ufiri ne hu se de obesi anante wa wie brem na Yesu Kristo emedi hene awo mpabom no brabom bone o enipa kwa ho hiehie mu a ne nipa tete a ene mo ani gye Sabo somno a esese fie hon eye niam babre ade tia nipa sister money na ho enewe breast cancer ebusa kro 22 years 23 years 25 years na o wasa yare ni bi dentia woni papa panimu 55 years na etwempra na ukoyu ndofo ato esi ama esi we ya bennom yi sanko for so we see pen no for no Enyanwanwa. oza me kan we yam ahye wo hwemme bi pa na papa di pa na twempra or diabetes o koko o sasabro o pressure Ne sianse atutu. Isa bowo ne direction ya ye be many mebusa so for say dey dey ben was so odifo problem bi en eduru a maybe am munyina isranka urade din da Amen. so we duande nia huya Yesu Kristo Yes. saya bretunia huya Yesu Kristo ifisa abusia na wo mu no de wa ya de ene wa wo miensan so bia ne papa Areho. bia ne papa o bia ne papa de obenya ware panso ane ato ne yafunum se na de aba mu aye dai awo ba titore bia mimitimi kome wo fa o medical doctor na mene na ko din komo na mi busa no efie ho nsam na menya me hu se de besi abom pai. 1 Corinthians chapter 10 verse number 18 me di free baby na me di abeduru baby hadi abaya edu da brother obama ho akeka ontem efisa awu boni o mo sai niema mimi ni mo bia me ne transi di nkoma babawa watena UK 10 years ene onya krata ene oba fie so obehwe wo maame obaya okono odu migration a o check ewura mu no yesi ni passport no we bema asabe twa 5 years on tini kunka on tini manenka ene ya yo almost ya ne se edam baba wa utie me abrantia utie me mami a utie me ewiase no enna hokwa say ye tufu sa dai sanum dai masam dai krono never fa owura Yesu Kristo a eye wa ne boawa many abrantia bi hia oka common sense for no oka so sa anam sekrache ni miwu na heaven bia ni wa me mo ka o ya me matena ghetto sa 7 years Ghetto ewura condemn timi di 3 weeks ko 1 month na me nware na urade hu me mobo
I am a D4. I am a Sempakani. I say, ya waba ware. Et me fee. Now we wouldn't have I am a Masambe. But what am I saying? Yes. Now, yemi and Nuke and Nukuso. Nasa, heaven or ha, and now Uber whom baby a bejina. Maybe some I word you marry. Yes. Then, dear, what bought, sir, for dear. Now, Shenny Pamoja, Eddie good bosom swan, Paul of Betray. No one said over a bomb pie every every. But someday I want to good pop a breeze so. Gentlemen, Chinacom. Gentlemen, sorry, Anajo, and Mompire. Yatinam Somo, Nanso, Yanima be brim faquem. Mina Cababron Yango. Me pacho ngume de kan na porch come according to asafo no. Yes. Pacho etidu enyimo ye edu nwoche. What say? O kan say, "Monhwe honam fam Israel." Yansha honam fam Israel. Anya wona wodi afɔdeduane no. Enye wona wodi afɔrebuchi aso aduane no. Ɛna wɔne afɔdebuchi no wa yonkoye. Ɛna wɔne afɔrebuchi no ayonkoye. Afei me se deɛ. Afei me se sɛ. Sɛ abosomuduane yɛ biribi a. Tenio. Sɛ abosomuduane yi ma me ba. Sɛ abosomuduane. Sɛ bia me ye difo yi. Na bibusuani bi yɛ konfo. Na ɔno aduane na mikodi a anka ɛnyɛ me hwee. Tenio. Na deɛ ntia yɛ ntimi ni bie no ɔkyerɛw. Ɔkyerɛw. Abosomuduane no ɛyɛ biribi ana. Ka ba me nko. Anase. Nasa. Abosom na yɛ biribi. Abosom na yɛ biribi ana. Dabio. Na mo me se. Afɔre a wɔbɔ. Afɔde a ya no ɔmo bɔ no. Ɔbɔma honbɔne. Hallelujah. Amen. Ɔsɔ ɔbɔma de. Honbɔne. Nti mu bebree mu fifira ahemfie. Ɛne yɛkɔto nkonwa so na waduru hɔ. Yɛse yɛyɛ afahyɛ na waduru hɔ. Yɛse akwasi dɛ babasi abɛkɔ nanum dɛdɛdɛdɛdɛ. Atwese kan. Ɔtwe nam. Okotwa. Bu okura no ɔmo kum aboa no wie a na ɔmo di mogya na gu pam. Na ɔmo ayɛ makaka duro gyende na ɔmo de asi so. Bɔsoa. Na ɔmo hwe. Sanfɔdeɛ na ɔmo bɔ ne nyinaa no. Ɔmo bɔ ma deɛ ahobɔne. Na nyɛ wɔ Nyankopɔn. Sranka awurade din daa. Amen. Anɔpa yi awurade nyɛ mfiri ahobɔne nsam. Amen. O amen nyɛ awurade yɛ so nyɛ mfiri ahobɔne nsam. Amen. Deɛ ne fie hɔ. Na ɛntimi ma nipa mmɔbra no. Ti yɛ bɔ mpaeɛ no. Ma nipa mmɔbra. Oh. Na oyɔnko bɛɛ gyina w'anim. Na ɔka kyerɛ sɛ ɔpɛw. Ɛnyɛ nwanwa. Ɛwɔ sɛ nka wosu. Sanka wosu bebree. Na ɔwerɛ ho. Sɛ oyɔnko bɛɛ timi nyɛ kukuduro. Aka kyerɛ sɛ ɔpɛw. Sanso na obi nso yɛ bɛrima o. Bi yɛ bɛrima. Sikaduro no aba bebrebe ne nyinaa bro. Emu fa kɛseɛ no a no. Obu a deɛ ɔyɛ ma ne sika ba ne sɛ agye sɛ ɔne ne yɔnko bɛrima yɛ dɛ ɛda. Yes. Yɛn mɛrima no nso a yɛwɔ ha no nso muani na hɔ na ɛhwɛ ho yie na ɔyɔnko bɛrima no wankɔda. Wɔma ne wɔma. Na nyɛ bibi na aba wiase na nyɛ honhom bɔne a. Sɛ wei gyina hwei. Sale. Hey. The woman kɔbɔ wɔma so. Che. Na uhu na hakra waba mu abu. Yes. Trust. God bless you. I was so city o echa affordable. No question pa. Who do you feel na who do you anim a? Wobon se de wo Nyankopɔn bɛnante. Amen. Obu ana no fetchel. Nso omo bɔ eje gu n'ani so no ne nam trete basa sa ena manzo on ema mutwa mu ntam o ntina wo ye bema na o ware a at times no se nye wo dasem a esen ka wo ware oba o che no 7 to 10 years. Yes. Me yiri se mi che 8 years
Akwaba could do change in 15 years and then make a same. Hallelujah. Amen. Shanka ready in the Amen. stop for dear one more born. Bible said, I'm a bomber dear. I'm bonny. When you were fear, now you choir up a person so said in the need now a person could do baby. There's 2 minutes man quite. Oh. See the quiet. Start 2 minutes and a dear chill. Now, Passa, you bet me I had the train. Yes. Now, you are the when I'm dead, dear. Yes. And you bang papa. Yanni. I did some bass. Me for papa will be young papa. So, no answer. A boy 11 minutes, Diana, and I am Bassa, and I'm very was it. And you boo. Boo, or son of a bummy, boo. A Shafia senior, a brother of Bahina, be out about it. Only the entire ye fastener. And you can say, ye need to get the Wayarian. On said Genesis chapter 4. Can you hear Bassamon? A mojana so for me. When you go poe day, ever hey. And the nipa bianso, oh, chine comoa. Na umojana so ya day, in the bassa, I was so rather my buff over the dear. Umojana so ya day, so obey. Watch it 20. And you will lay near my 5. Yes. Will lay. Yes. See, in soon as see you on what bomb me and son what hand. Yes. 2 year deep for now what they count. Some of me was spiritual marriage. Into Conco said Tiano. Not 2 minutes caught him. Hey, no hand in you ruin him. Yes. At your age, wouldn't me, Chinekom. To me, fire phone to us, yes, 7 days. Areho. Now send him try a chat. Nam send me trouble aqua them. Now bought 12 no. Who say we are say ya. Them say you know. I did 3 days, 7 days, you know. Bought 12 no. And I'm just meaning that. I guess I did day actually. Things here. Air cost one. And say yes, so sir. The fire is Christo. Na ya mu osuno enya bibia ntia o. Eya ubonentia. Ya ubonentia. Ti abrantie wa ya masturbation sa na wa emremremre. Ko se dwaya no ene ma basa. Ti de bia na me bompa se obi o nyankopon nipa bia no. Anase onyankopon ma obia kura watena ye. Nanka wa unya ba bia ubedware. Bia na medika tie na yedi pa be 36. Na ho ye mission. Do you me na me fa bucket na me kodware ana ya madwendwen. Ko me ye hunhum ni. Na ya too foi. Sister, danta the body ni so. Danta the body ni se. Mu ni mere. Sa, yo to me bi e fear ho. Omo fra no be che me honhom. What is Zachariah woman say ohun abeben bia epim Juda ne ye dey. The shefom. Chenye Yesu Kristo moja no. Ene be boy a. Busaminu akuma odifo yima. De awrade na me so esi fie di me kotenam. Confess ka nya hwiu. Me me jira me hu $1 million da. Me the whole day sika nya me di ansement mi ana. Our capital court hotel. That the Moses is to me. Betty boom. One makwakwe. One makwakwe. The prayer, oh jam quite. And no mamma $3,000 say me brought to a matter me fan kwa chassis and me fancy die. Nya bibia I am pabo. Me transit the D. Eusa. Some year corner see a soreba. On some man, some corner see a soreba. No more wife. Yes.
Sangora 8 near the bed 10 years in a war. Ain't in a message pennock. Hey, you do best a phone. You do best a phone. I'm saying, so Gideon was saying, "Ye be far." One son and maybe a catchy. Was a cobom pie. Was a cobom pie. Because me, Bibia made it, Mensabe Biano. Yam Jumaninti, and ye. Because don't toss it a would be crum. Make what December by Seminai. Would you follow so crowd me more manu? Or so quiet to maybe Jana or Boboka. And I'm saying, any person to me, I say, there be a just say, Obi Mecho Bibi. Or send me a Bibi. The Pasadian. God don't toss. Oh, Bonnie. Tosika ka me so da e sase yourself so me so da na mama abrewa be 80 plus is that na tete moto bromi ni bi bonachi na o gina afuo ni mfimfi ba bi ankure ni sie na o yi condemn watiegu ayinim afuo be se 3 acres no what the be 2 minutes in spray wie oba abrewa o ne warranty boot we dey see atwe ade no me ni tie na me nyane me wife na so kwade e phone na say say na do ano ka sambone sa se phone na say da ya maso no me pompa esa san ka urade ma me direction ka me ko direction bia ma na say ne me ma kwa kwa me de fa wa you reserve ko jira fomu a hwe bi gu ha hwe bi gu ha ya men kasa so meye. Let me be a good in so much spray. Shana Bashi. Tea best 1 week. Me will say yes. Yamia sem to me. The fruit on me, my say, my boboka bebre. Me tell Radena say, Nama can you want some pa? The order my brother be Sibiano. Me peniswaman. Is Shanka Radinda. Amen. Aha. Come baby are you? Come baby you. Who preach to an abuaf? Ubi a tardy a shell so bumper boots or cockroach won't mention it. But the by discipline. Why am I fast or more tenacity being creative? Yanko passem. If you say a tea, Jidim Pabo, me who be da. Let me catch it all. If you so supposed to, if you channel there are 2 internet and so, me who be that? Who be that? If you say, what the Namia summon a year more? Zaudi Namia summon, ever prepare, sister. When you make so baby, be a more one bed folk. Oh, never. There is none. There's who free Hakui. Obey your country, say, yes, I got that prince. Sister, I don't want to have me know. Yes. Ubos Okoya, Yes. Rap Prince, we say, Enyezo. Are Saba could be free Kumasa by you. no, sister. Men would after me. I say what you know. Or some new way, I have been. Oh, what is that? Be an atana. No one way you need same years at 2 within we were all. Memma no telling you, Musom. Bema Ben or Toa Ba, one in him will be Yakrana to go. Musa no more. Bema Bia me pacho. One in a chamber. Now when you say no more year to go on found you. Morning now. Na Bema yen chawo. What has you know? Se jiri wari bebria ka metima sa wari abobese tete sa guso Yes. so mo se wari ba ko pe nye bete no ba ko wari sa 50 years ansan no easy abane ye de we nam we nyina mu tanyame asam kyerɛw na so so ntie de mo hu de wo wiase sa de be abo se do be sie tutu wana mo afa if you on the young warre if you're young warre
Yantu kwai. Rehu. Obi so dayo. So fi Gideon na ye ne ho ade. Na omo de kawai dey. Mo de kawasha. So we are mobile. Ewurade be hu mobo. So mo ani brem papa. Ewurade be hu mobo. Yankopon ma ye tumi o. Na ye Christopher ni nye serious. Chatawale kwa we dibubi. Ma boy stone boy no dibubi. Omo tie dindin sa ha no. Fucking lie obi betima ye no. Nka se ye ne bomba e. Si o za no. Move so mbe no. Aware wo ba udi nukurema ho. Nye basa. Bema achedi abenya na ware mu nyina e ade ba ko pe se wo yire ne mfa wa chida. We ade ni fru a ni omu nyina so ba e pe. Yeah ba. Abompa ya ma no. Yes. Bedu e ofre me. On fro. Also wura mu na komple na me ka say na omu nyina ate. Yes. Anopa yi no ofre me. Na na me tukwa na bedu e wantimi amfre me. Wo ko wo charge me phone ma me hwe. Bia be che me phone 50 million me the phone na chew. So what bre me hunti won so je. Charger 30 series. O se man to a won to. Munti matiti ye o. Ka kire pray. Sa ya ho sa ya mobo Ewurade be hu ye mobo. Amen. Enye tofi hu ne ebedi o. Hwe, o ka say tofi hu ne ebedi. Se hu ne say eye tofi bi hu bi na wo bedi a. Be tofi ama. Be tofi ama. Yes. Na hu ne say se tofi we to ye mu a. Be wura wa ware mu animonyam mu. Tofi we to ye mu a. Jesus. Saboni no wo ba no. Yes. Oba wo ba. Amen. Yeah, yare bi atete no. Yes. Radia Samson man tampia mu. Ya sa. Yes. Shaka radi da. Amen. Isa. You see Nyankopon tumi o. Nyankopon tumi. Akase ye be pray once ya man. Ye fie me free mu nye. Nti me wie school. Ana me father catch them say ono we bretu oni omufi omo no msa me ma me so obeware ye fi o ma nyina no msa etima me mfa ensan kama no da me so tafo na me wie school ye bibia 2001 ne tefa so ana me bra odi fo bechi sofo bechi zabe na me magidi odi me ko sirem se me nkohwe na damfo bi hotel ma no te me kwa nyina me de papa futo ni adwuma ko chia ababa wabi sport ni mi wura mfi da atwere ni moon night no de mi wura ho iwura wa na o request star mienu asem papa picture dada ho enom na mze ba de duro ni nya enom o hwie tete glass bi na dame de da ho no o hwema na mi so mi hwema ene opagya course na me so pagya course ro ene de bo mu konkran nsi ayeka me chawa de woni bi de ntie Onyankopon ka kire Adam se mo ntie aduaba ne bi die na wa loki owo bofo ene asamado e de na wura zadien ento ntimi operate da Adam any our tear do abani be dian any wo any asamado nya to me sir omo be hanipa. There is a keys and code bia a see nanso ye abra botimi ko bie saki ni sa code no na ababe yesu ba bi na e hante freedom dey nsan kama no apete she start one akoto ano ye boni e gina na so
We and ye we back home. Yet time the not some more no volume. Yet me call competition. Be a volume 10, Makomako 24. No more bo. Which I was under 2 now that form. 2 that I was a baby now minimum. Now, mamma, I want to kink our demo. And so coma. Now, when Uncle Poy Mefi, when you name, I think I may maybe I see me de pa as I see so dear, a warrior met me a warrior. When you may was council with me one. Oh, when you ma popra, apple beer, draw you mura, go friends and the door for eh. Yes, we more yo. It is all 5 years to Christ to have fun ye. And Antony skinny, one about our Emfa. one cracker ebe what the Antony become. Yes. Uncle Paul said, you see, Bobia. Hi. A nimuye, a high, a chire, and none and I see. Yes. Today, as all ye. I saw this cat 10 day. A cataso. Indeed, Chamai. She one or nim dear what for more. Now, love you, no. Radisha, why a bit matters. Not walk to a bottom, and now baby a hometown, why you 1 day. Oba Pentecost a GD, wedding guys Sunasi. When I jamuko hotel, could the honeymoon? Some could the honeymoon. A bassa press and the hair man continue to get jolly. Yes. To get jolly, swimming pool or betum. Bina easy ibe. Baza or the poolums are no bogate. Yes. Bra, I on one ebaro. Sabra no so at Yakadia. Sakana Sujana and I. And one here and try. That's also the son and power ben anti Maha. I can't tell you to make us and tell you. Yes. Hello. Hi. Bon Sam says to kiss any monyam. Some Cassiapa. Tadabua, Obi Oba, with me cop, Obi wedding, Obi Fianusu. Obi ho baby, I will see a kudrum. Oba will be pennon when you Mama. Yes. Ah, ye be gold ring, yeah. Is that? Your castle beauty. And yet, the old animal. It was Subai. You Subai. Wonderful. You will be one of and so Casa as a bomb than our dream. Yes. So by catching on. I already asked Christo and Yaya. Amen. When you flower born in some. 1 Samuel chapter 18, verse number 20. What we mean, who tell me, dear ground here. I can be 20-30 minutes. Let me read. You mama unya hanenko. Me pacho someone who medical. Yes. Eti edunwache. What's that? Enyimu a eye aduo no. So oh mo bonti e ho se oh mo bo. Ne urade hu mo bo. Shanka urade de da. Amen. Ne mo ni mmerem pabo. Wo chena chana do ho hyem. Onyankopon e pabo tiefo. Hwe. Kenka babro ne enko anim. According to 1 Samuel chapter 18, verse number 20. Yes. No so about Michael and David. Ebreninti. Brother David ekokum Goliath no 1 Samuel 17 na a man koto dwom say David so akuma pem David akum pem no otai bi ba no open akuno David e obey no say opeso fo kwan bia so agi David cry dey efri ni sem. The Bible say na so baba ko Na so about Mika and David and what catch us all. and what catch us all. Na aye no anije. Na eye na nije. Na so say. And na so say. Me de no be man no. Me de me baba ne be man no. Na aye no fidie. Was it na aye ne de? Aye no fidie. Lad na me ti yourself video online. The videos ni bi. No kasafa chede ho. Chede. You are more kwai kwa, more kwai.
Obi ayefro unya tade nkwa ayefo so ana. Tade show nyina unya comfortable. Cause oba na yefie problem. Ose me de me baba ne be ma no. Na aye no afidi. Na aye ne fidie Na amafilisi fo nsa aka no. Shaka urade ni da. Amen. The baba way any akwankyere we awie fidie biara obonefo de ato amae no. Urade nyi amfiri mo Yesu Kristo dem mo. Amen. Do omoko tenetena antena ho a ena safo no anya kan nkai safo no tini ba bi o odwene ne ho o ya dia kono bi begura safo no awtia bia ma me kasa bi nkyerɛ o so wa hweye na ma ho kwan na ni difo bi safo bi nyame nipa bi da eye no me o eye no me kase ma wabrabo. So ukura beya nyen kwase ansoma bia ne soma yesa okọ no aha obi odi adwimdie na oso nyankopon sa obabo mpa ebie no a awurade ma na dansedie wo ha na me fa me baba ne ma no na enya ne die yi enya ne fidie kenka baba ne enko. According to 1 Samuel chapter 18 verse number 21. Yes. Ena so say. Me de me ba no ba no. Me de me baba ne ba ma no. Na aye no afidie. Hadi ebe na fidie. Na Philistine fo nsa aka no. Na Philistine fo nsa aka no. Ena so ka kire David say. Ena so ka kire David say. Obeye masene. Enne obeye masene. Yes. Ye opportunity bia na ye papa o. Sir. Ye de ani ahu wiase o. Asie nyina ya Davida. Forget akwankyere nti. Le komfort kra no nsa me. Adamfo no me ne koye no abronsamfo asam a ye kan ye. Adamfo no me ne koye sa de no. Wada remand nko 7 years. Eno akra me sending scans na me ba. Conform ye ko das ye ma de chi. Nye tafo sie ni kurumu sie aka etwamu. Ekura sie ogesi nti. Odika ye ma anye yi. Second one was a ring no de amaye no. Yemfa nkoda obi naso. Na pabu adofo anwum bi was ye ntimi fie ni kan nante. Samafo no wan se mema ba ho. Koya akwankyere ni wie ansa mfa. Baba wa no kora nti okoya sa akwankyere ni wawu. Is that what wow assess your life? Bible say Ewurade mami hu mi na kan se ne tie. Ne me nyansa koma. The daughter we are who go for 10 years. Afa na wo ya me boy. Abro wani so o Sugar mommy. Secondary school for cry na didi sa nkomo no. Me boy me girl. Shaka urade din da. Amen. Sabu Gideon. Afra ni Nyankopon na ma wo se. Da bia aduro no. Ewurade me boa wo. Amen. Yo so so boa wo kakra. Amen. Imayenko. Asembo ohia me pa akọ. Me pa che samo ngo be kan. Yes. Edu ngo twa duanu bi enu yaduri. What say? Ena so se ne nko ase. Mumfiri ase ne David nkasa se. Oh, mumfiri ase ne David nya dai. Nkasa. Nti onipa bu a onya waware a oni hukun ti ase di no. Omo ya ne spiritual na anye yi a no mo de aba honam. No ma hyase ya keka bema ne ho nsam ye dai. Ekiro. Frase na mo ni David nkasa ma me. Mo nkyere ne se. Mo kyerɛ me sɛ hwɛ ɔhene dɔw na ɔpɛwasɛm ne nkoa nyinaa nso na ne nkoa nyinaa dɔw afei yɛ ɔhene ase kɔ ana so nkoa no ka nsɛm igu David ɛna so nkoa no ka nsɛm wa nyinaa egu David yaso kagabaro ana David ka sɛ ɛyɛ mo ani so adewa mo deɛ ɛyɛ mo ani so adewa sɛ obi ba yɛ ɔhene ase
obi baye tachi man hini na ase oka say adeketo ana dabi sa obi baye wo hini mpo bi ase pato adeketo ana dabi ti asama David kan ka ba ne nko media me ye woni pan hini hey David say media me ye woni pan hini na machiri nya duru na machiri nya dai machiri nya duru that's it machiri nya du ye ni pan hini machiri nya du chigu opa na jiri wo na na connect you because of Gideon message omo man nyina there was a time bi na me wo program bi asenam as we join na me preach so wo fa phone now checking the 500 no contact no so when na some to friend no obetima send 200 cedis ama ba bi agina no I was say bomba yo na fofo anu mo na mo nyina muchia emma ho nkomo nko boy yo my nigga ezo boy nigga say no amede kodai o sir charity no amede kodai and so we twa adwuma no ma da adwuma no so da na ge we officer Indomie 15 cedis yes ga line was ropa pure tobacco sir okona man 7 cedis maka say me send ni sika ga we na nim send line was ropa ufie nye kuma mama zimbi radi hu mobo amen nyi super flu so watek amen anye say na radi ball da se be metimi pamu free dem na dwodonko show no menim wose ni wajai obra wonye ne boni bia pa nso wajao na emoja bi nkasa ma e wate amen David say ayamoni so adewa ayawani so adewa say obi be ye wahena ase so obi be ye wahena ase ana na medium ye oni pa hiani a machiri nya duru me ye oni pa hiani a machiri nya dai enye duru machiri nya duru yes sabra no ni he yes so be ma ho kwan na wa bre wakoma so no hu ba bia ufire se do be si abompa ya fa ye bibia no obetima kire ye ni bibia bi e dey maso we mienu we se abetimi da somade awururu mu ama na kọ yes bibia ni ho o ma me o hu ehweza no obobena otimu se agiegu agon nenso na awurade ayeyie yes ni me gina o ma chiri ba o 41 years mi fie de me nka nkire o yes soja ni bia ye ba for de obema 40 something 400 million no yes yasa for ba no ye program na no aba me chen prof me pesa me boa na ware on say we call 27 28 mu no ala me wa go tra America wa ma wo bodam me am we school nya 1999 na me school how many years ni you say the brother apetition ni na free mo janum we ni na free mo janum wo we say abawi an na twempren wo ball form wo we say wo ball form what me catch adamfo kwakukura say ge die mani me na nya ya ball form we gin ko atu so nyema onu wo yenti mo yan kwara boni o so wa ma ho kwa ma Yesu ametra mu a wutimi ni nyai da broken heart no obey you so Gideon and de obama ma che o hey omo the ice broke nyina ba ka ho ice broke se die ni nipa ji o ene takra to the also na nyame aboa no anya bema bi no aye ho ade no no tia de nya ya ye na me no na ye de ho kire obi de takra baje wonne na me me yire no na ka jo so wonne me na ye na na obi adabi o hwe ene dede me no be ye no o mani nyina be nyane
I grow and listen there. Now overcome. One no say me no na I say. Na o round kromo. Na u be a fridge as a koto water there. As we buy for pamono. Yes. I will sit down with you and you are going to give me tangible explanation. Sir, what explanation, you know? Sir, and Thomas Humwa on Nana Madebik. Araho. A friend would default them if you come over as well. Ya boa mo nya be wo de nya sa de o ye no nko hia sa ankora no ena na mo ka se eye duro no enya duro sa o padia e jai mamri nkaye ewo enipa dream enu na koma mu a eye sex pa nti obu o a wo de boss of give you amane no mo mpa ma wo obu a up to now woni ni kunkure da just wo de ni see boyfriend bi so eye body ka se pa o Ezekiel 19 verse 23. There Obama up to now. Say one in the year da. This was in any see the girlfriend be so. I am born a cassia. Okay, one penafo. Yes. Uncle Abonin, Omama broken out here. Midway and Koi. Yes. But I could support the children, sir. No, the children, I. No Jiga Blaze and the Mia Jumano. I'm saying, baby, no, he had Debia as a family. We shabre, she farm has a hey. I say, fool about the panel. A quite cranny me fast one. I have solidified. Intimate can send the video. Have it. You weak pepper was one in Majai. In 90 feet of a pancrono, let me in India make way. Pony. One time you don't want to cross back, with me. I die. Your baby, can you do any woe? Now, Obano have a battle on a day lucky. Me may you could as a gift in me. Could as a gift in me. Nina wagro pio pebiano me mia mani se me yamano na me ye nyama we nyina wiase me no na be jai preach ni kura e me hi kura isa sakra wadwe o wase nansu hia o Obi baje. ye nwale oni ensi ye niema Ni esi a. ni enidi Minimeduane ye pa. the asama Americano sere na nya sa suban bone no na ukunu enko hu obi foforo ade baako a ubon pae a e chance na ye aware a esai Yes. di akura udi for ko abambogu akoma no nyina akodi baabi entity opese o ka bom no enye ye come last quotation na mapon e breninti arafo na mo wakiro no nyina no yanom na ya sore no e bia obi awurade Yesu o kira o kese pa Amen. mo ni bre hihye ne mayie o phone set alarm the bottle of beer e bona wa hoden a Sorry bompai. wana wakura na wabo waka wano atom tin ama se mini mi ku age half road Hey sir. eh E wo de wuti ye o. agini jama e kire ha Sir. asa nwia mi nukura guso Hey. Pentecost nyame onso atom proton ma hu de mu diskane ye Yes. ya fa ne be di agoro wi asene na okwa enchechire ne bebre ekoso ani ne yetini nyina o media no so nano ya wa hasa ya be samu kena hali abaya ubetime gira wona so yi onyankopon wona omom ye serious ene deal o Okwasem pa. so ye serious timi bibia me ye bia obi onim bia me serious Pa.
na yɛbɔ mpa yɛ ho so onyame brɛ no so aho deɛ wɔsɛ wɔma wo ware no ɛhɔ na Awurade kyerɛ ne tumi no apostle to wobɛkɔ na stroke afa n'adwem woda hɔ wobɛda hɔ nso wakyɛ asa na saa nipa no wɔyɛ dɛ wɔwo so ɔhyɛ Awurade ne munyam a wahyɛ wo ti abrabɔ nneɛma nketenkete bi yɛnyini miɛnto ne nyinaa ntungu 45 years wode asomadeɛ akɔhyɛ wɔ asa ayɛdɛ yi afei na akɔtwa ati ada so yɛlo te sɛ de wanya 20 sister yɛnom wɔagye o ɛgyi ne yɛnim mekwapa na meka kyerɛ no yɛnim deɛ wanya 46 nyɛ sɛ daa bi ne wakɔtwa ka yomo no na gyɛ sɛ wonyini wanyini saa nneɛma no ho hia brɛ wakoma se adeɛ baako a mesua baaborɔ ho onyankopɔn anim no ɛmfie nka hwee age baabi ɔno tam ne age ɛnyɛ adwuma wɔ ho nti onyankopɔn mfa wo sɛ obi wɔ 47 years ɔbɛma obi abɛhyɛ no animuonyam wɔ awadeɛ amen ɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha saa nneɛma yɛbobɔɔ so nyinaa nti ɛna wɔsa wohwɛ ho yie na woma mpabɔ ho asɛm so yɛ dɛ ɛhia wɔ yes Imakae as 12 no na mempɔn ma wonya ha mepacho asomafo nnwuma edumienu kwa ma wonya ha pa nnwuma de kan wo say wɔde petro ba ekoto afiase wɔde petro kɔto de ayi afiase sabre yɛ no ɔhe ha ɛtene ne nsa yɛ afiase da no ɛnyɛ central prison o ɛyɛ huhum de ɔmutimi de abrabɔbɔ ni bi na ɔmo de wato afiase ti sabe yɛ wɔ babu a de kokora no wɔne bɛma nhia na wɔyɛ abɔdam yɛ wɔ bɛma bi wɔ ha da bia ɔpɛ wɔne ɔbaayɛ de ɛyɛ huhum afiase obi deɛ korɔ no obi deɛ nkonkonsa obi deɛ yɛ ni brɛ deɛ obi nyɛ bia na ni brɛ ɔne nka ne manko a na enye yie na yie ba yɛ deɛ nka yɛntwe canopy ne yɛnhoro kaa Awurade nsesa hyɛbrɛ bi ma yɛ wate amen kaba broma me asomafo nnwuma te dum yenu nnwuma de kan yes Acts chapter 12 verse number 1 wɔde petro to afiase kɔ sabre no wɔhene Herod tene ne nsa ya sabre no ɛne wɔhene Herod tene ne nsa ɛyɛ asafo no mu nipa mu deɛ ayayadeɛ wɔde nkrante kum Yohane nua Yakobo nipa bi fa ayayadeɛ mu bɛhyia bosome nkono ba mo tramo ɔmo red ɔmo 120 ɔmo rafino ecstasy nyina yɛ topayo amnesia ɛndeɛ na wawura ahaban no mu no bɔkɔna kwabrane ayise yes wo nso a so ɔmo no wia menim deɛ na wɔn span na kɔ nim no ɔmo timi bɛkyire saa on top of ta unim red ɛnyɛ siri o wa mo ania na wa baabi ado ani kyerɛ no ebetimi ato hallelujah amen baabi a wode ani kyerɛ no betimi ayɛdai ato te na mo ani mra ho so ɔmo yɛ asafo ni pamu ayayadeɛ na wɔde nkrante kum Yohane ɛne wɔde nkrante ɛkum Yohane nua Yakobo Acts chapter 12 verse 3 yes na ohunu sɛ sojudafo ne ɛnti bra ohunu sɛ asɔjufoɔ ne ni no ɔtoa so kɔfa Petro bae nanso ne yɛ peti na nanso ne ɔmo bɛdi Passover ne nti kenka Bible na wɔkyere ne no ɔkyere no ɔde ne kɔto afiase ɔde ne sɛ asrafoɔ ba na wɔn bom no nsa ɛne wɔde ne sɛ asogyafoɔ banan a wɔn bom no wɔn bom nsa saa ahodoɔ 9 asogyafoɔ mako 16 kɔ sɛ wɔn no sɛ wɔnyɛ Petro sɛ twam afahyɛ ne twam ansa sɛ twam afahyɛ ne twam a na wɔyi no akɔkyere ɔman no hallelujah amen obo a anya gidi mpa aboya anka 2026 nkento obi okura beye bia no onka sem papa mfa ya asole we hu yes ope be bia ko bom pa ya bra yes now so di we yachi ba obi abo opoda dabi obi chinchim sa ju sikada Peter kenan ka mafiri kumasi abai tisa chechere to so
Can you ever cause a hano? Who said, or some mine? And then I'm young chera, ejina, ukru mwesiye. Yes. No be so jina jere, yeah. Omene mamorano. Yes. Bobio, me TV top base immunity, many I say call. Yes. By be free. Paul saying adaje. Wa pese woni kasa bia bra wotie wasem se kan wakoma na wo pese woni ya sori a ze awurade adom wo ye sofo ono akwa boss e dey si kwai ntia sometime ayi ene dey awurade ayi rantie enka wakoma se obemi ya boss na woni ya sori otu bi kura na you D4 Pia no yesempa keni kurache of Gideon. Amishra sofo. Amishra. Imakana mentanse. According to Acts chapter 12. Yes. Verse number 3. What's that? Ohunu say esoji de fo ninti. Oto asokofa Petro nso. Enu oto asokofa Petro. Nanso na ya pitina. Pitina. Verse number 4. Yes. Na wasere no no. Ode ne koto afiase. Ode ne koto afiase. Sasrafo ba na won bom no. Wasa abo echi kura do. Sa ahodo nan. Kenkababu. Na opese twemo fa se no twem. Yes. Na chiri no. Ode na kwakere oman. 5 and say. Verse number 5. Ko afa wo de Petro koto afiase wo de. Nti ukura babu na ukura penya nanka wa secret verse 5 one. Was Petro koto afiase de. Ode Petro e koto afiase de. Anso na safo to so asafo to aso. Ebo awurade nyankopɔ di mu mpaye yɛda mano a tuba kɔna sɔfo bi gina TV si preach sɛ eni kwa sɛ obi bɔ mpaye ma ho na ka kyerɛ wo Peter no owura Yesu Kristo dia asɔre ni gya no kora no ɛna obi mpa abɔ so na ma ni free prison. Yes. Obi mpaye ɔmo kyi James no ɔmo ankɔbɔ mpaye. Yes. Nti ɔmo pun no nti bra ɔmo bɔ fa Peter no ɛna ɔmo nyina bɔbɔ mo hɔ no ko hia abranteɛ baako ma me fie sufrɛ wurade isaka wurade ni da amen yima yɛnkɔ me patro asomafo nyuma ti dum yenu nyuma yɛnsia ɔbɔfo bi bɛyi Petro ɛnɛ awurade ma bɔfo bi meyi yɛn wate amen o amen yare na wante asamuna me kan ne yi me se enne awurade Yesu ma bɔfo bi meyi yɛn wate mi po bi a o yare pa se sa akwankyere we ya yɛbɛ ewie sa akwankyere we ya asɛm we unti wobɛnya yare saka amen kɛse ya wa amen Jesus Yoboa or oba na ho fefefefe so be makora nse ne pe enyema mienu bu a wo dress ehu yes eno bu onso efrifie yes me man bebre ni akukudro yes ti dress ne du ba bia na watete so kakra hallelujah amen o de Petro akoto afiase obofo be yinu afrafia fire man ko. According to Acts chapter 12 verse number 6. Yes. Anajono Herod ebeyi no akro no. Anajono Herod ebeyi na kro. Na Petro dies Petro eda asafo mako 16. Awaden konson mienu agu no. Ene omu de chain mienu asa agu no. Na wemfu gyina pono no. Na asojafo gyina pono no. Wasra afiase. Ene wasra afiase no. Na hwe. Na hwe. Awurade bofo be gyina ne nkyɛn. Hallelujah. Amen. Nanka awurade bofo bi pese obegyina wo nkyɛn o. So obae na onufu mu akyɛ miensa na mienu gu abɔnten. Areho. Ahyedwa. Yakata so wate. Obu anani hu ode yare betum. Adenti na obi sifia ho. Ne asase ni okromu a na oboka koto nkyɛnse mu no. Na ode agye hu nyina. Nye ni bia na twase hwe. Bu a wo ya de nani wi ha. Say
The young pabo I pity. And I'm going to go far, while I be say, what the akono boni atena akurane niso. Na oye bema no hwe wani mu a na sa akono na gura mu. Nti be fa akora no so ama nipa bebre mema bebre akọ prison. O ma me se sofo na me bai so mrantie mienu e wa patapa ye jeli obia 20 years. Me tene nyame nipa yi altar we so. Me ni atoro nkyere wo da. Na akora no so osonwa the friend when you 14 years and as our woman so akowura o maame ne de ha no o papam nti sa woni ne ba ni nya da pa se ka o pass o ji won so nya no do ko prison nti kedie be ne see ya headmaster wa cha de be ko pension na social media so akora wo be 7 years na okofefin Yasene na ogwa ya tufo so obi dia yi bi kire me ma me bi a waye die wo sti wawie se be fa cha me na odwun so gu sti nim obi hu sa video ni bia na die wo na tata won nya nkwara die hu twun so gum wonu sa to tachere mo so besi wona se bot 12 na Umi anya bi ni ya ase ati bi agu so yes o kuma se kura no akai sa die hu sa wo kwa kra na wakai sa awache no anafom na wasembu aka asa wo se obi business ni ba wi ase kura me ye difo aduane ni patu ogu so bebire asalai wo ye me demi ni nyonkwa na anim aduane ye dokunu sia into dokunu na efiri na bae ya mamoni na ho dokona preko aya toto enam no kura no a problem na namu a ya toto na ni papa se tanzi omu twam obi ani hwe okogina was twitwa na so no mame abesia preko aso ai ne hene no no man nam hene yimu abaso nam a na bibi ni na yem wonso a wonyem nuru bie nko preko hene no brewo ya da ba ye za kwankyerei he wadi diamu yie na ekom enkom ni pa. God bless you, man of God. God bless you. Wadi diamu yie awesome kase pa ekom enkom ni pa ebi obedu biara ni sese aduanem yani empona bibia one mbreko me paso ne to so no yes na Petro da safo banu ntem ko wode nkonson yenu agu no yes agwemfo no gyina pono no sra afiase no ma yenko na hye na hwe radebofo be gyina ne nkyɛn radebofo be gyina ne nkyɛn na adem wo hyerene ene dem wo ye dey hyerene edem wo ye dey hyerene rade Yesu hyerene ma wote me ebre konso me ka asem wi me ma me se owo me no omo de asram ye me bra ba chi si na me ho ofe pa asram na ye mi se no ana sra wo sre no ye ka se ye sala ya nyame na mewe ayem fuchinye ebre de biati ti me mo confidence pa kushia kwa bu mozongo kai so nyame nsani nyuma doso ha na maame bi di nkura duro abreme maame se ye fi o yarefo bie ni ho to mfamfra eyi maame numu ti me maame se mfani ni agoro okoto adu ntotwene mini odi machi be nante na mete form kansem se Awurade Yesu hyerema wa o esum ko enimguase ko eka ko yes sujadie free wa brabo Jesus lare ne aduro ne benya duro
Jesus. Shanka Radida. Amen. Ene mua bedi nkwasi asamua na urade ma ebe GD4. Be D4. Ena me kwa large program. I'm kwa large program pa. Ene be preach here. Preach here ena me ka ye kuro mu asam. Bo me ma me din. Ti e hu mu adwuma na ho ma me ko fa ma me bi se akomayare. Wanante saa. To mo senso ni nhia so. Iwu ase na obesa na yare. Sabu Gideon. The right direction no. Onum ye. Na akomayare ane ma be fa ho akọ ho America nyina no. Eja ye bon sam kese pa. Saunim. Sama menu a wadi aduro ko ma me sa. Famua. Yan ma me nioro. Sa ono na urade makosa na yare no. Wasantase saya me maame di so abafie adaya maame ne tulan krusa bawra so ne ntoma ne nneema odi abegu ho no maka manum nsam nyina de besi ne maame se nipa koro so de wonya dai on kire me da sa ne ma we ne manyi nsan itugo ye hu no bia kumdifo bia kum evangelist bi o te se sofo Gideon bia kum abusuam chifo bi Jesus. So that's it. Jesus. PSC any do dinner chi. Wow, what kunu. Catch it in so house on one. Is it a new day? I make us a mitro. I make us a mitro. And yet I would do many power children. A yen to yet. Quite a fast to 2 near. Yes. Sure. I would be a shopping mall that I will come as him in Kohada. Maybe for 20 million semi bottom. Say now no year on my holiday Monday baby I'm ti obi eni wo omo no omo ma dropping on come run na 30 million 20 million mama can sikada then 50 million na here na she oni pa bia wo e be ma na ha da ya agidi ka hia pa e so to e free double decker ni bi yes not to bo ba na ba be ye niam aye dey agum Tinana mi bisa nkrofo asem se afa ne mo aye wedding munya nwoe ene oba na aye nkwai akokọ nkwai se fridge ene mo afele gas me pa cha oba ma no bakọ ma sei nkwai wo fridge me da o se o pri ni min nkwai wo fridge ya fele gas be ma bakọ ma sei mu be di fufuo o sei obesi 50 na eyasi fufuo na abewo Banche tensi. Sister Mama munya na bre na me dey adwuma. Obakwa wo ma say. What you say? 20 cities. Let's say banche 10, body 10. Ntu ye be ma na fe na abeware a entwa kwa man to da. Da bia me ma me yiri 2 million da. E many pa mobra. Twanto. Me bitimi bought 5,000 no madania ma o say there be any so gido mo ye interview sorry ya shim ya da ma o ya de fa ko twantoma ana ono o dane mo o sa o person o ma hu sa wo yo oba papa nti o hwedi yie obi atwa to say there be oba ko ma 200 cities it ne yire no anwa mo kora 200 cities. And one more. Anybody serious? And one more. Compare 3 days near me, me more be that. Me media na meeting na do efuo. To aye yankwa ne ta ho. Okoton ne ma ba no atoba nchaba. Omusa me hwe. Koton ne ma ba no atoba nchaba. Wetin na me bomb pile. Hallelujah. Amen. Me de masem ni kwa wie onyame bofo be gina ne nchen ena ho Simon no kababro ne mpon ena obo Petro nchen ena obo Petro encham ka cha ne sa Petro sorry ntam ana ne konson free ne sagu ye ba onsam kase pa
Prem boafoɔ no ɔgyefoɔ no. Jesus. Kantamanto kɔbere dadeɛ dum no. Jesus. Atofrafra nkwa mi bedi ako kyere so a ɛne ɔdasani sufrɛ no. Kabremu nyansafo. Ransamanso a ɔsane firi Joshua nsrabam ama nkokoro ɛyɛ nkonimdie no. Ɔman nkɔnsɔnkɔnsɔn bi atwidi. Jesus. Nyankopɔn tumi adeɛ nyinaa yɛ. Ka wakoma to yɛ mu ate. Na wode tie afutui. Brakaka na mempɔm. According to Acts chapter 12. Yes. Me part of verse number 8 near. And so what you blow him call. I know about phone catcher and say. I know about phone catcher and say. Bobo, and sound Papua. Sound Papua. I know yours, sir. I know yes, sir. I know sin, say. I know catcher and say. Round Toma Dimachi. Round Toma. Nadimachi. Oh, Freddy Dinachi. Fia Dinachi. No one name said the above for your young. Ayasam Papa. Ayasam Papa. Suso who in this one. Can Cababro. Anyway, child, I am for with the kind. Just soldier for no medical no term. I know what toss me, mom toss me no term. No, what do that, dear Panoa? I am a pen. I do come on. Sanyama way any idea prayer point to. Yes. And the Pompai. So do that dear Panoa. I do cook room. And no one can say, and no one can say a day. A grandma. When you young boy, Jesus. Yes, amen. Wow, already I'm of favor. Next, when you pass your boy in your day, we need to pack us a phone coin and ante, and so 1,000 crore bin to be that. Had you not assemble for Bia no be a account? Akora nyame no to no aka ni nyina awie dada. Bible reader nyame shira. Ehoni si koduru fi aka to aswate. Na bo sa baba be feri roda. Eko boy suafo na mane se yayi Peter. Omo ka kire ne se wabodam. Because omo bom pai kwa no minim se nya de Peter betima here apie. Consume. So original na so. What bread? Vampire. Oh, Yankopon, the Uradia to me, brother, in our soul. Jesus. And then your aqua Gideon Swissi Assay. Was someone Bovias and the Amama. Predia semi bury ye. Ma utumi nye asemu atuma. Nsenkyerene anam akwa so aye beye. Wie nsenkyerene no a minya danse noso. Woni munyam nadi. De oni ani daso no mane ni daso. De woso do tumi fra no na obeya safo ba nso kae. Tumi ade nyina ye. Israel ne boy adominity. Amen. Amen. Obon se ke se awrade Israel. Unsambo ready, eyale. Boma kopim so be bompa ya wi bom. Mo eye. Afi peja unsami nu kosoro sa. Kaso owura Yesu eda wasi o. Oh, yanko owura Yesu eda wasi o. Oh, yanko owura Yesu eda wasi o. Akafo owura Yesu eda wasi o. Owura Yesu eda wasi o. Owura Yesu eda wasi o. Last one, owura Yesu eda wasi o. Mo afetire won safe papa so. Ka bibi kire no. Radio ewo form dodo. For last one can we. Mo afetire say.